efe edahano na or say the silver stool stabilized. Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfo mpo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema dukwade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso na Appiah kasa ene wo ni tin e wo krata de mo kasa kwame ebeya bubum na fere twi na mse da bi ebubum a enyeye wo na obeka twi a chechire mu book no na poso ene ma ben ene wo book dum and ajewi asese oboto book no kase pa or challenge vice president ajewi ase o challenge vice president Mr. Digitized the generational thinker who were challenging the Hewa Mampo. I'd like to invite teacher Osei Bonsu Safo Kantanka, the Asante anthropologist and the Mashia Palace. Evansambo Kasia Emma teacher Osei Bonsu Safo Kantanka. On the BBC for anything come. Nasadie minua kwame dingra kan no o se enwoma na ya twero no brofum ne santi de anya brofu kakra e baba be fra hwi kasa no enti na ya hia ha na ya wo brofu ene ya wo pii nso enti e be ye English enwoma twero de ade a eho wo mfaso ye na ho nso ehia ye na ne nwanwa ne se ya nheda mfa enwoma kan antete abibifo ye de kasa ene ye de tete ye na kasa na nso eno nkyere se ye ntime nka nwoma ye mpa nwoma kan nti ye nim nwoma ana ye nim ade ye nim pa nwoma twrofo nyina onko busa merewano ene ngokura no no matwro duhwa onma o motwro nwoma na ngasa kura no ye nananom ene twro na oma ko school no de omutie na oma twro atintim sakrata na oma twro wie nso a ye wo kasa bi wo ye Ghana mem ha se so pesa wo de ade asie obibini a na watwro ahye nwomam onka ne china ombie mukura eje se asemo na wo de shemu no wo de asie enti so pesa wo de ade asie obi dia twrogu krachem ene due ya ye a ye maame ye nua ye soa atwro nwoma ebie de je se obi ye ni abia hu se esese ye pe enwoma kan na ye profokasam no se de kan se English, you know. You say those who don't read are not different from those who don't know how to read. So packing kaya, what is that obia only making kaya? Na so packing kanswa, yari bi wo ha, e betimi abowo. E dia yari no. If you don't like to read, you will suffer from constipation of thoughts and diarrhea of words.
ɛkyerɛ sɛ yareɛ bi a ɛni aduro bɛtumi abɔ sɛ ɔmpa kenkanya enti sɛ yɛ maame adom yɛ na watwerɛ nwoma ɔkyerɛ yɛ kwan no sɛ yɛn nso so yɛntumi ntwerɛ koraa ne kan deɛ yɛmmɔmmɔden na yɛnkan nwoma no na watwerɛ fɛfɛɛfɛ ɛda ha no na ɔse the silver stool stabilized na silver stool stabilized no silver stool no yɛ deɛ ɛyɛ dwetɛ dwa yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛate sikadwa ate sikadwa no na bɛdi akyire ɛne dwetɛ sika ɛne dwetɛ yɛka sɛ dwetɛ a sika deɛ yɛa ne yɛhu no kɔkɔɔ anaasɛ ɛno na yɛfrɛ no gold no na ɛba dwetɛ deɛ a ɛno nso yɛfrɛ no silver no na silver stool established there ɛne ɛna kyerɛ sɛ yɛn dwetɛ dwa no sɛ yɛni apa so a ɛnɛ yɛsi no pi nwoma a yɛnnua baa no wɔatwerɛ no no na nsɛm pii na wɔ nwoma no mu mpɛn pii sɛ obi twerɛ nwoma a yɛa na nwoma nimfoɔ deɛ yɛtutu no serɛ ne abasa wɔwode nam ha no na obi nso hu no biribi foforɔ koraa ɛyɛ yɛ nananom mpɛni nsɛm a wɔmatwerɛ no ɛno deɛ wontumi ntutu no serɛ ne abasa saa ɛyɛ mpɛni nsɛm yɛ a yɛ nananom sɛdeɛ wɔn sika no no saa ne yɛn nso so ɛsɛ sɛ yɛka no na ɛyɛ yɛn mpɛni nsɛm yɛ a yɛfrɛ no history no mpɛn pii no yɛn yɛ deɛ broni mfa ne history maayɛ no anaa yɛdin history maayɛ no na yɛfrɛ no mpɛni nsɛm nananom hyia a na yɛbɛn wɔn mo a yɛte mpɛni nsɛm nananom atwerɛ agu wɔn mo ɛbo ɛna afi abepie wɔn tirim ama wɔn aka akyerɛ yɛn ɛno nti ɛna yɛbu baabi sɛ woboro aberewa nana ɛna wote adomanko asɛm nsɛm a wonte da nyinaa aberewa no wɔbɛboro agu so na ɛyɛ akamfoɔ nyinaa ne titiriw asantefoɔ deɛ yɛn nneɛma a yɛhu nyinaa no ɛwɔ yɛ tirim ɛna yɛyɛ no da biara ɛma aka hɔ enti adeɛ a yɛfrɛ no history yɛ a ɛyɛ mpani nsɛm ɛyɛ adeɛ a ɔkani ba deɛ anaa ɔsanteni ba anaa Ghanani ba anaa obibini ba deɛ ɛsɛ sɛ wohu ɛwɔ wɔn nsa no na wosua saa nneɛma no ka hu sɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no sɛ nyamsɛm yɛbibia a yɛyɛ biara no nyamsɛm ɛbata ho ɛyɛ religion ɛna kasa nso a yɛka no ɛyɛ obroni frɛ no language no ɛno nso wontumi ntena wiase nsua mpani nsɛm ɛne deɛ yɛfrɛ no culture and tradition wɔ borɔfo mu no ɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ wɔ aberɛ a wonte wo kurom kasa sɛsɛ deɛ yɛnya amammerɛ ne amanneɛ no ayɛ dendenden ama yɛn kyerɛ sɛ yɛato biribiara to atwene ɛna yɛsua obroni deɛ obi abɔ ho mmɔden atwerɛ biribi ama yɛn na wɔtwerɛ no ɛwɔ borɔfo mu wɔtwerɛ no borɔfo mu a obi nso bɛtumi de akɔ twi kasɛm ne sɛ nti ɛna ɔnom keka a ɔmo borɔfo wieɛ no me nso maba ha a mebɛka no twi kakra ama mo nyinaa nso moate bie na deɛ ɛbɛyɛ ahomeka yie paa ne sɛ ɛnɔɔma a ɛwɔ nwoma no mu no ɛyɛ nwoma a ɛnɔɔma a ɛkyerɛ yɛn mpani nsɛm ɛkyerɛ yɛn abakɔsɛm ɛkyerɛ yɛn kasa ɛkyerɛ yɛn culture and tradition kyerɛ sɛ amanneɛ ne amammerɛ na biribiara ɛwɔ ha wofa obie mu a wobɛhu sɛ ɛnwom ɛwɔ mu ɛbeɛ ɛwɔ mu mpani nsɛm ɛkɔtwi baabrɛman nso ɛwɔ mu wobɛhu mampɔn titiriw nsɛm ɛne atwerɛ wɔ mu nanso wontumi nka sɛbe asanteman asɛm wɔ abrɛ mampɔn ɛma mu
untimi nka mampon asam wabra Asante sam emamu efiri sɛ Asante no ɛda hɔ no ne ti ɛne ne nan na ne ti no yɛ Asante hene no na ne nsa de aka no enso ɛyɛ mampon ne senti ɛna emre bi BBC yɛ a Asante hene ɛho kaayɛ ɛwɔ ɔkɔpon mampon hene ɛna ɔbɛgye edi kan ya ne senti yɛfrɛ no enwisia hene Asante man nwisia hene na Asante man nwisia hene ɛne sɛ mo papa ɛna mo di n'akyi na mo kɔsa ɛna mo papa ho aka enti no mo papa ho aka de a ɛne na mo ayɛ nwisia na mo ayɛ nwisia de a ɛsɛ nya ɔhene ɛma ne di monim saa mmerɛ no tete hɔ no 1717 yɛnya obiara sɛ dasebrɛ mampon hene enti yenyina yɛnhu sɛ sabe ufra Asante a wo Asanteni amaka oye na mmom ukoye mamponi dia na na dutwam anu nti yebato owura bi wa ha na sabe ne safoa achim kakra asama na otaka ne sɛ ye mamponfo no no ye na ye nsa nifa di abakwan enti sɛ asam no a yetintim no ɛfa mampon ho de a ne fa Asante ho yenka hu sɛ obi ngoma no mu a ɛno ma ɛwɔ mu pii ɛkyerɛ baabi a mampon fire mmea ɔtenatena yɛ baabi a ofiri pɔten mmea ɔtenatena yɛ ansa na ɔbɛpie baabi a yɛfrɛ no mampon ne na ɛnya na ho goro ɛna ɔde baeɛ ɛnso ɔfa mu ɛbae na kyerɛ sɛ mampon ode mampon a na ode asɛm na yɛbɛhu sɛ yɛabɔ ntɔn ahodoɔ ɛwɔ ɛngoma no mu ɛna yɛabɔ abusua ne titiriw wona wɔntimi foro dwetɛ kuduo no dwetɛ dwa no yɛabobɔ wɔn din wobɛhu wɔm wenti ɛna hia sɛ obiara wobɛpɛ ɛngoma no bi akyira kwan na yɛka sɛ ntɔn a ɛno ne deɛ yɛtafra na abusua ɛnwɔtwe no abusua no wofra no ntɔn a ɛno nti na obi hyia wo a wɔse wobɔ ntɔn bɛn obiara ni hɔ a ohyia wo a obebusa wo sɛ wobɔ abusua bɛn yɛsɛ wobɔ ntɔn bɛn na ebusa sɛ wobɔ ntɔn bɛn a ɛne na yɛ ebusa sɛ bretuo aduana ɛne deɛ keka ho ɛno ne ntɔn no na wobɛfa ntɔn baako biara no a ɛno ɛna nkyikyɛmu ɛsan wɔ mu ɛno na baako biara yɛ abusua nea yɛsuasua wɔ sukuu mu no deɛ ɛyɛ na ɛtɔda bi a na broni na watwerɛ ɛtɔda bi nso a na deɛ ɔbɛtwerɛ yɛ no koraa no ɔno ɔmfiri yɛ mpotɛm ha nti na yɛ nwononworan no nso wantwerɛ nwononworan no a wati nti emre du sɛ nkrɔfo twerɛ nwoma ma yɛhwɛ nwoma no mu esua enoma titiriw a ɛwɔ nwoma no mu nti yɛ maame a watwerɛ nwoma yie waboa yɛ papa na nwoma nso deɛ ɛte sɛ ayiyɔ yɛsɛ obiara hunu ayiyɔ da saa nso na obiara hunu nwoma twerɛ da woyɛ deɛ nya obi nso wɔ adwem foforɔ ana obi wɔ bibia nka ɔde bɛka ho sɛ nka ɔna ɔyɛ a sɛ bi nyankopɔ koraa ɔbɔ no wiase no sɛ nanka yɛgyina hɔ bia nka yɛbɛka bibia kyerɛ nsɛ onyankopɔ yɛsrɛ wɔ a wɔdi nka yɛ ne sei enti bibia a wobɛyɛ biara no obi ɛwɔ bibi na nyɛ adwembɔne ɛna obi wɔ yɛ a ɔde ɛka bibi afa deɛ wayɛ no adwempa ɛno nti na wotwerɛ nwoma a
eduru edim fie bia na wasan akọ chi se eno ma me twero ye no me ya na me twero ye de enso aha ne ha de masan masesana no ye gidi pefe se sa asem no ebi besi obi ani wa twero ngoma wa wansesa no a obi foforo ebe ba besesa no yetia ene yeti se omo mo ko school se yo omo mo ko school se light travels in a straight line. Just a shame careful him and so ne open now control yes what in the best say the here ewa womanum no ni nyina ehwe womanum enti momen momodin say ebesua kenkan ngoma no so photo ahodo ewo mu enti wo kanya wani ha ne bonzo wonuma ye launch ya wonma be launch ne ye ji se on betua ni nyina aka ma ne bo na ba fom enti mensuro ne bo wo fom edamase teacher Safo Kantaka yemfa samba kase emaro Asante anthropologist Wonsia na America Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame